Samuel ngome etoso mienu ti du baako. Na afini twemu no Ibrahim futu samu no David suma Yoab a ne nko aka ne ho ni Israel nyina se onkosai amonfo na okotua Raba na David de otra Jerusalem na dabi anwumra David sori free ne mpaso na onenam ohene dan atifi no ofri edan atifi ho hunu oba bi se oridware na oba no wohwe no a ne ho ye fese na David suma ma wokobisa oba no ho asem na oka se enye Eliamba Bathsheba heti ni Uriah yerenie na David suma obofo ma no kofa no na oba ne nchen na one no dai na odwira ne ho firi ne ho fi guo no mu na osan ko ne fie na oba no nyinsane na osuma ma woka kire David se menyinsen na David suma ma woko Yoab nchen se ma heti ni Uriah mra benchen na Yoab suma Uriah ba David nchen na Uriah duru ne nchen no David bisa no sade Yoab ne edom no tie ne sade esa no tie na David ka kire Uriah se sane ko ufie ko hohoro na ho na Uriah free ohene fie koe no odo ohene ayede afri di nachi na Uriah koda ohene fie pona no oni ni wura nko anyina na wansane anko ne fie na oka kire David se Uriah ansane anko ne fie na David ka kire Uriah se enya okwan na ufri baaye adenti na wansane anko ufie na Uriah ka kire David se adaka no ni Israel ni Yuda tete asesen mu na miwura Yoab ni miwura nko abobɔ nsraban wurem na me de menkɔ me fie menkɔ didi na menom na me ne me yire na sawti ase na okra ate ase yi miri ni saa asem yi na David ka kire Uriah se tina ha nenso na okina mema wakɔ na Uriah tra Jerusalem dano ne adekye na David frɛ no na odidi nanim na onomoi na omano broi na nwumre no ofradi koda ne mpaso oni ni wura nkoa na wensane anko ne fie na de akye anopa no David tro nwoma de nam Uriah so koma Yoab na otwere no nwoma no mu se momma Uriah nkodi dom a eye den no ano na montwe mo ho mfiri nachi na wombo no na onto na Yoab ruhwe kuro no odi Uriah kodi de wonim se dommerema wo no na kuro no mu merema firi adi ni Yoab bekon na dom a woyɛ David nkoa no mu bi tutoi na hiti ni Uriah nso toi na Yoab soma ma wokoka esa no mu nsɛm nyinaa kyerɛ David na ɔhyɛ ɔbɔfo no sɛ sɛ woka esa no mu nsɛm nyinaa kyerɛ ɔhene wie na ɔhene bufu na woka kyerɛ wo sɛ adɛnti na mo bɛn kuro no kɔko saa monnim sɛ obɛfiri afasuo no so abɛtotɔ na wɔbɔɔ Yelubaset ba Abimelek ɛnyɛ ɔbaa bi na ɔtoo ayuyammoɔ bɛfiri ɔfasuo so bɔɔ no maa no tɔɔyɛ Tibis no adɛnti na mo bɛn ɔfasuo saa ɛne yɛka sɛ wakoa Uriah hetini no nso atɔ na ɔbɔfo no sim na ɔbɛka asɛm a Yoab de soma no nyinaa kyerɛ David na ɔbɔfo no ka kyerɛ David sɛ mmarima no yɛ yɛn so den na wofiri ba yɛn so petee mu no yɛsaa wɔn ara kodu kuro no pono ano na atofoɔ no firi ɔfasuo so tutu gu wɔn nkoa so na ɔhene nkoa no bi totɔe na wakoa Uriah hetini no nso atɔ ɛna David ka kyerɛ ɔbɔfo no sɛ sei na kɔka kyerɛ Yoab sɛ mma asɛm yi nhawo na nkranta twa ha ne twa ha ma wokon no mu nya den tia kuro no na dwiri gu na fa hyɛ no aboduro na Uriah yere no tee sɛ ne kunu Uriah ewuo no ogyam ne wura no ne kunu ayɛbre twa mu no David soma ma wɔkɔfa no ba ne fie na ɔbɛyɛ ne yere na ɔwo babarima ma no na asɛm a David diiɛ no ansɔ Awurade ani